dra na ho akwa ache no samre de enye nakra e wo ye man mu abusuan we ni apomudin sem a editie na edi hye enam de ba be som e wo Sompa 93.1 FM na afi Sompa TV mi a medi kasebo mu chiame hema mi din afia eji wa akode afi kase ni ncheche mu eni Dr. Patrick Boaje a ono na ye Director General Emma Ghana Health Service or the ababetu dwa say vaccine dra na ho akwa achia na obia etwene se ne abase wo man mu keka ho nsensem no samre wo se atadwefo wa yate de na ebi ababe enya sem ketu akra wo ye mam ababe busu kra na okwa ya sabia hodo a enye na enti no obesrese obi bia na wo twen vaccine ndro no samre de bi aba na no mu no de kokobo ebo adokutafo ne anesefo bia oye health worker bia say vaccine ndro no enya de ayeton eye free enti wo nipa ko abeton de ama obi saban ensa so mu a emrane ne obedi se ne se ebi se ndro no yenton enti wo kọ ayasabia na se doctor na nurse ni bi e hye seto a obetimi a report ni pakro efise o say yenton endro no e free we any sem a Dr. Patrick Boaje ono na ye Director General Edema Ghana Health Service or de ababe tuja won sem foforo mu so na Dr. Derek Dakwa ono ene ye opani pa e wo medical ewo International Marital Hospital no wotema ai odi ne djuma wo International Marital Hospital eno e wotema or de atudwa se apemfo ma omani nku omo ho no mo hwe omo ho yie wo se ya mpempi na mo ntan stress omo ho se omo stress omo ho bebra etai de mojabroso pa ene bedwa omo so wo se obi won mo betimi aya ade saa wo se o me de me ho nye memre me ntitenta so me wa hoden wo se eni kwan se wo stress omo ho bebre enti no se ye wuni mo bia onye mo a yentambo mu wade ye hu se ne be ya omo enya mojabroso bi o de sansem we nyina atu dwa wo Ghana News Agency no water regional officer na asem tira na da dwumade no so ene ye your health are concerned enu mu no de sansem we nyina atu dwa na de enti a omo di sa dwuma yi pa ene se omo bo daruro etutu dwa e kire omanfo se ne be omo beti abo omo ho ban ama apomuden afa ne to mapapa de afra e wo ye man mu na enu mu kran po no sai adutu dwa se oba bi enya mfinhia na aduasanum ede kro na the first time o de afa afura aya on hwe ne ho so yie pa if say omo no aya omo tai nya mujabroso na afi so omo tai ye kese na woni pa no so se wo hwe won chine ho yie ne kwan se wo de nchine bebre edigu aduane mu o se ye we ya betimi aboa ama akwada o hwe ye funum ne wankasa maame no so no wapomudin asipi na asita enu achi na Dr. Difa Bella Oforie J ono so na ye president ophthalmologist ono na ye opani a owonim de pa e wani nsem ho ono so e de aba betu dwa se ye ma ye ni enku ye ni ho pa na ni de nipadua na e kane a enti no se wambo wani ho ban a emwa wani e say ye ma ye ni ku hu wo simpempi no obi wonom na se nani ye ne ya no no ankasa kwa drugstore na akwa akoto eye drop no de agu nani so se emwa so hye na se wanya oha bi wo wani hu akwa yarsabia ema doctor ankasa wonim de wo ho enhyew na wo simpempi no obi wonom otiminya glaucoma na ono akoto eye drop no de agu nani sa glaucoma yi etaye wo a etimi ma wani no edum wani kania no dum a wo hu hye wo se sa de we si a ema ne ha akra akwa yarsabia ma doctor enshow or the sansem we nyina etu dwa efi say ya 12 March edikosi ene 18th March eye World Glaucoma Day enu mu na wo hye Ghana fo nyina nkran say yembo ye ne ho ban se ne be ya ye ni betimi afa ne ntuma pefra na yenkonya yade bia o ye ne ne ho awusua apomden kase no ha enam de besie mi amede be som mo medin afia eji wa akode obetimi afrem ketesia fo ka chire madam nyina ase amammo ni tie ne hye ohene yire maame akua ye bo asiama oto adwumade na aka no eso Ari afiaje wakode nketesi nyina ka kire beda se ene apomden kase ya wode abaya fe yense bre no ye bekoso tew na yakoye wura ya oboachi ye adom wono ene ye CEO Edema ya Bolivia Enterprise me mpre me ho enuane a wono mo de abadwaman so na nya asem ketwa na future life what ate ene
wobɛte ho asɛm asitire na wɔnom asa adom yɛn sɛ bɛyɛ a yɛde deɛ ho nsɛm no bibia bɛkɔ yɛ ne yɛhu na akwan nyɛ ɔno nko ne baayɛ maame yɛ a yɛfrɛ no Olivia ma Oli wɔno nso so ɛyɛ health ambassador ɛde ma adwumakoe papa maame mo wakɔ aba biem bijo so obru pacha osa oho yɛ pa me ho yɛ adom ne nti won so nyame adom future life de na wo kwa magye bi me ho si atwerɛ 0 bi agu na obɛkyerɛkyerɛ ni nyinaa mu na ene ye ka ye nkomodie no ye twetwe nkomo e de afa ye duane die sɛ de besi pi na esita na ye se be ya ebi wo hɔ a ye keka ye kanuane bom combination of food ene ye kasa sɛ proper food combination say and obesi akyerɛ ase de amaye yo me da se me chia atiefo nyina ɛyɛ itira dia ana sa asɛm de ɛpaso a yɛbɛba ba mu yi on sɛ ɛyɛ borɔfo na ade ba yɛ ne yɛ kasa mu a adeɛ bia ɛyɛ yɛsɛ ɛyɛ proper aduane na wakeka abubu mu ti aduane yakeka abubu mu a ɛyɛ ho asɛm na yɛ kan na me de awurade ase sɛ yɛn so moto nsa frɛ yɛn no de yɛbɛka ho asɛm ne fa aduane na yɛn aduane na yɛ future life no future life sɛ wotie borɔfo no a na de ba yɛ kasa mu a daakye wo nkwa ɛna wo bɔ ho ban okay nti wiase nneɛma a yɛkeka nyinaa ɛyɛ nkwa ɛnyɛ sika ɛna ɛnyɛ ahodeɛ ɛna ɛnyɛ agyapadeɛ na mmom ɛyɛ nkwa ɛno nti sɛ ɔhwɛ koraa no a yɛsɛ yɛnnim biribiaa koraa nim sɛ John 3:16 de obiaa nim sɛde onyankopɔn dɔ owiase na oyi ne bɛ ɔwɔ no korɔ no maa nso obi ɔgye ne de na anyera na wanya daa nkwa wode ba Genesis so a nyankopɔn bɔɔ nneɛma no a wɔ so wɔde papa ne bɔne dua asi turo no mu ɛna wɔde nkwa dua no so waka ho ɛna wɔka kyerɛ wo sɛ di nkwa dua no na watena ase daa nti nkwanko a ɛna wɔhene yere wonyine yɛ ɛna bi ɛwo hɔ na wusa no wɔn sɛ kaa bi wɔ hɔ a ne atwerɛ ne mu nkwa hia ebi wɔn kora akyire sunkwa pɛpɛɛpɛ kyɛ sɛ ne nyinaa yɛ nkwa ne hia yɛn nti ne yɛde aduane aba ɛyɛ wo future ɛyɛ wo life daakye wo nkwa ɛna wobɔ ho ban na nkwa na wobɔ ho ban no nyɛ nnuro na wonom ɛna ɛnyɛ sɛ wakɔyɛ adwuma na wɔnyɛ sika na mmom yɛ aduane yɛ wodie aduane papa a wodi a ɛbɔ daakye ho ban ɛno ne future life no na future life no bubu sasa ɛyɛ natural food supplement kyerɛ sɛ ɔba adeɛ nneɛma nko ara na yɛde afrɛ mu yɛde akeka bom te sɛ combinations na wɔka no yɛakeka afra ɛno na wodi a women na ɛpam yadeɛ afiri wo ho ɛfiri sɛ nei no anipa didiɛ nyɛ asa no adwene yɛn sɛ wɔma nipa ahunu sɛ wɔdidi paa hwɛ wokɔ Asian countries a ɛyɛ India ne Japan ne Korea nom ne China ne Indonesia Singapore ada saa Malaysia foɔ no na wɔ awiem hɔ no wɔn aduane die ne na mekyerɛ nti wɔn sɛ wɔn ntaangu ne nti wɔn ntaangu ne sɛ wobɛhunu sɛ yɛmfa sɛ galamsey kora ba yɛ China foɔ ne nam ha yi nsuo ɔnom nyinaa yɛ nsuo hyia nsuo a wɔnom nyinaa ɛyɛ nsuo hyia wo so wote ha deɛ wo sɛ yɛ wi abɔ nti gye sɛ yɛ ma ice water na ɔdidi wi a wamen deɛ di kan saa nipa no saa ice water na wani agye ho no a ɛkyi kosua no pa na anwa na yɛde kyi kosua no na wasa de bata asa abɔ pan no nim na tin no nso so wa ne twɔ de asikyire tamayɛ owi a wɔsɛ wa min sɛ wɔsɛ wɔsa abɔ esogu kosua na wɔsa de anwa yɛ ne twɔn no ne bata no ti bɛyɛ kakra no a yɛsɛ yɛne na wa ha adeɛ kyeɛ ɔnsɔre yɛnkɔbɔ punu no mu a wawu hɔ ne nyinaa yɛ saa ice water na wode ka waduane na wɔbobɔ yi mimi kura mi nya bobɔ yi na wɔbobɔ yi o na busa ho sa anwa na yɛde kyi aduane no ɛyɛ papa deɛ ɛno nti nuane no edi kan no a wudie no ɛnyɛ ɛna wasa de ice water no asa akɔka ho na wura fi sɛ onyankopɔn ɛbɔ owiase wɔ Genesis chapter 1 ɔma yɛhuni ɛwɔ verse 29 sɛ wɔde mfudie ewura mu nneɛma ɛna adi adua saa edi nturo no mu sɛ yɛni hahan no ɛno nti ehia paa sɛ wobɛwen hahan ɛno nti obi mpɛ nkontomire a yɛapotɔ because ɛnɛ obi hu sɛ wɔpotɔ a yɛsɛ yɛhia ho
na emom ni say ni nti kontomla ya poto yes na wodi nsusa ani amane atwi mu no enne obi hu se wudi a ni say hiam na emom wo ma enye sika no na ekie okay enso ye pesi so ano na niema ye kie na ye se mfantefo na ekie sabi sa na ne ye ka no mfantefo ne acheche na ye de ne de ya poto hwe aguso enne nso wo ba mpe because minim fie bi a mekomu akora no so obedi mu a just jollof okay na ya sa ye chicken ahyehye mu na che sa akora no iwese ya sa ma yesu sande obenya chicken awe a just buronya na no kora no yese otutu bi tutu a ya ka che o se menkasa na obema ne ho afu enei se ye hunu ne sa enu nti nnuane ye keka bo mu no ene sese udidie na aduane e wudie ene sese ye aduane papa okay aduane papa no ene ewura mu niema no enye ne soche no a once wo kan Daniel chapter 1 uno no nso ohene aduane no ye soche poso kama pa just jollof okay chicken ayache enamo aya yesti widi ego ho enu nti unim se wudie no wudie aduane papa ewuo na wuo okay if you see the spices nko na awo no na se nei mai bi bebre mini oba bi oya akokɔ nkwan na nkoyi ho na otwa agashi ade frem if you say ancestor anya ne de so yeah the spices ya na egu mu kwa na sa oba wo kwa wa no a aduane ben na oba ya ma wo wo be kontem so ti ebo hu na say gone too soon me ma nko a nti me ka kire wo say utia didiyie na aduane a ye ka ho asem no a wo didi yie no eye mfudie no eno ne yakeka abomu a ye de aye future life okay ekura 23 vitamins and minerals 23 vitamins and minerals wow 19 amino acids okay selenium modular inulin dietary fiber omega 3 ye de aka aduane wo se didi na men timetima ka kire wo say aduane bie ni o man mu obetim de atoto future life ho wo de wa also pa challenge no bra ni ye hwe aduane koro na wo aduane koro be wie no se ye test koro ni mu bon ye nyina so ye nim nuane ye wokure mu enim pa niam ye nyina asai na future life there not all bananas are rotten okay enye kodu nyina na apro we de me se wo pa aduane papa a ye future a ye life na me se ye mfudie nko a na de ye dene se ye mfa chemical bia amfrem ena wakaka se ye sei ye natural okay enu nti no onsaka odi nsuo mixe ya na wudi okay papa ya medase na boaya wa hasenum se yakasa de afa future life ye besa aba hopes ehobiem ye fanfa ye mountain so ene adwumenti no obi ani adaje a wode tena fia ye aduane ene ohene yire me apart from weekends say me dini na nsa nkosi ukuada na me nkwan asa me still so enkodo na asa enti ebia de aka na ebia medidi abonte ye nua no fitafo mazifo ho edumfo mo bodwabodwafo bia ye busy aduane ne aduane be na ye monten so wato ani anuane ye no ano asisi amonten so no obi wo ho ade obenya bia ha no wadi ye sipintin bia dameye anuane ne nuane be na se wudi ebomu a entimi mu ani padua no yo me da say a question ya obi say na high because obi wo ho say was starchy foods obi wo ho wonya what the flour protein bi wo ho no de afra obi wo ho sa food groupings bi okay cap flour sa bia na mu woni padua no so ankasa yo me da say ye kwa ye program bi sia na ye kan ne ma bi ho asem ye wie ye call say ba ye so no okay je say ye say obi adwuma okay so na me mu de me tufo afiri makomam we de wadaro ma me ntwa wa no yan ka se obi aduane nye na emom aduane bia na emo se bia udi wo ya se udi banche aye nim se udi banche se wudi e bia aprapransa nim se aprapransa na wudi apple a e bia brace na wo se ana se de apple ana se pineapple e bia wundi aduane we se wo de kan ho ana se wudi we fra eno na ntimi mo nipa me pese ya ye nuanom ne ya hwefo mu tie so mo e de bia obi di bibisa na onimu a na wa hwe ye wo na brabo yo Matias ye me da wase na wunim se onipa bia wo de nyane anopa de di kai se udi a be ko oyam say ya de ya liquid ye nsuo de okay wo ye fono san ye be soft in intestines na be na ye mmere say onum bibia ye nsuo okay nti se wo sore no pa na otim num nsuo na enye de ye hye fridge mu a kama wonya de
ubetima nom okay unya de wo de lemon efra ubetima nom na chese wawie se wo di aduane na ye de enkyene na ye ya hwe na yemfa nse bia wa no musuo no koduru ba bia ye wo fufuo wa tobi na wasa age moto ka ho no se ni pan wu ono munsu anopa wanu nsu anopa waje oduane wakwa akonya aduane bi wa uri emfa nse koduru ba bia ya wo fufuo ya wa eche bibi fufuro ka ho waje bi yenye fanta ni coke emfa mfra minerals bia ni hwa wasa ode ka dabi ni ti awa ne se wo be se wonyiri cha se aduane a wudie se yade nkyene na ye ya de wo ba nom no ense se ye asikyire okay so ne adentia asikyire no ene enkyene no enkochi asa e wo yem se wo busa se nuane no de ye hin se ni yedie a be boa yem anti mbisa sa adentina nkyene ne asikyire no asikyire enkyene ne asikyire de wa wonim se se isi ye kora de mexia emfra yetiefo ni bi ni muntina wo muntina ye wa anti me ma wo nkodi aduane a yade nkyene na aye okay na wasa akonom asikyire anone a asikyire sa yade asikyire ne yade aye ye wo ye ne sa wo ha wo ye fono wo ye fono nkasa nkasa na wo ha no okay and obi so wa wo wi a na wasa fa chewing gum na wo de ato nanum se wo mananum aye hwam na wo sa awe na wonim se nyankopon bo ye no wodidi wi a wo ye fono no wo de aduana amna kotom okay enti ye wo niam bi wo hon so a wo ye fono no mu a esese tu ho anamon a ye ho adwuma enti won sono no e be ye aduane ho adwuma at the same time no saa mre no on se waka wano ato mu ni di na emom se wo hya ase se wo wi hye no pa ka kire ye fono se still a gusu didi wodidi wie wadidi awie now the chewing gum to wonu mu a yes sasa kire se wo sa se bibia anti wasenk wano ne da hodin na enso no enya kwan ye adwuma ya maduane no very well wonya ne saa na wo betima wi hye winga ya 4 hours okay internet say 4 hours nyina wo didi ewu akwa ayi wa afia je wa kwode amechia ba bia wo bia so sa nipa wei wo ha wo ye fono okay enu nti wo de wodidi awie wanu munsu a SDF wo say wodidi awie bia 30 minutes okay nti wo de wanu munsu tena se ye sa wo pe bibi na apesa wo de to wani mu a eni ma ne ye bebere ewu okay nanso ade na chewing on na wo fa ena wo wi saa na wo wi saa na wo wi a maami bi ba ya mbusa na wo say na panta ni nti ne wo wi na mse oh na say we de e mere obi so kura mpo se wo wi a wo se achi yeden obi so sese ma wanu mu se wo kodi nkwan bi ana sa wo se fufue e bia wo nya adoa nkwan bi na edi ye nti wo ya ma e bia pampan na fi no mu kakra pampan ni nti me mfiri ho okay efiri say yenyinim say awura mu nam me hunu liquid soap bi a de wash your hands a ebekọ so ni misa esa pepepe nyankopon na boy ya de uhia mo remaster la ya eda wo ho nti ada na wo ha wo ho okay enu nti no se nnuane ya wudie no sisi anopa wanu mu nsuo ama awurawura wo nsuo mu kama ansa na wodi aduane nti nyesa anopa na wo sore ye no akom de wa na akwaje dokoro ne amako ani nchina na wo wie da bi di ka no mu nsuo ansa wadaro ma apart from nsuo no ede be biem na ye betime de aboye funu na se ya da bi nsuo nko ani ade abedi ka de aboye funu ase enti se wanya bi a watermelon bi na se fruit bi a untimi endi wa bra undidi udi aduane mu betime di na kire se ade na nsuo no de se de ye common ba bi abetima no mu nsuo na me mpa ice water na wo be nom no okay no ordinary water ansa 500 ml di ka no ansa di ka no mu nsuo first ansa na wanya na ye ho no se wo ba se na se wudi watermelon a me kire odi enti se wudie okay if you say wo yare bi a ye watermelon me mmoa ma wonni da okay wo ba ya so ye ho na wo si kire yare me ma wonni watermelon okay me ma wonni mango so orange banana me ma wonni anka ne kwadu nyina yes me ma wonni minim de enti a me ma wonni ye if you say ye ha no wo twitwa no bebre ene wo die sa yade bi te say si kire yare kire say wo pancreas nyankopon akwa ni bi obo ye no aye mre enti na wo ye ne kire say yetimi fa ne say efirabusuam si kire yare efirabusuam ana say wa wadidie ene wanhwe ne yie ene wafa enti say ba bi sa sese ye pa aduane a obedie enti anopa woji awa cha my leaves and no so okay my leaves aha no a ye de aye wo ho no
mane no so necessary be we okay ebeboa wo pa anase mo bia wo nya wa je yes ma ahan no no so na ye mpe ahan no so yempe enso wunya na nka wadi na obenya kora so na nka odi ka we ahan no ansa na wadi aduane no kora no so ye kama visa ahan it takes only 10 minutes si medu pe na digest it okay nti wonya bibia wuram odi wo mo no a balance enya de yekom de wo emu ni bi nso yen ye ho ba na wo yare bi a ye ma wuni emu bi ti se mu ya yen import ya google yeah 5 kilo bags okay sa mo no na ye ma wuni ene wudi chinkafa ene asante mo kora me pe aveyi me mo fine yeah fiber wo ho aduane ya fiber wo ho ene se wudi ni more entete yes the entete yempo ho enu ne sese nipa wudie okay na we so de nei wo se me ba na de wompe me bai wo de ma na wompo wo na wo jeje no so fi se wuni fufuo da no se da korope na adidi ye na akora no wono na ebe kontrol wo de wanu wasi fie na so we na wudie enu na die anyiji so nti anama ene sa mo no ne promote ene ye gya ye kurom de enu nti me ka mo hunu se aduane a wudie ne ma han a wudie enoso okay ahan a wudie salad, lettuce, cabbage, broccoli, cauliflower, carrots, cucumber wiwi ebe boaw but ase yempe ye die nyina ye sochen yewra yaw medicine na wo ka se obi wo ho akwaje wa chi ana se mu bia ya wo mpe eyi no leaves na se ahan no minua baako o fie ya ada okoto aduane ba ha mu ibi na ore oye ya na osa koplugu ada haban no enetie nko a asanwea nso oni anhoro ho ye nhoro ho yie enti we de ye fa akwanya iso nka nkyere mu a mo ye aduane ton ne sem adaroma ya na ye kama na nso no ahaban no ya munya abotre na mo horo ho kama mfama ya na to da bia ya na ya asefem na ese wanu mu nyina enti no ye rafe ye nkọ ehyehyeye bia eda aduane die ho proper foods na nkasa no ye won hyehyeye wo ho ayeye betimi aboa ye funu aboa ye nipadua oh yeah hyehyeye ndi egu ahodo bebiri onse obi wo ho a osore na opa wase kom nneme watena sia oni di menya ma me bi oba sesi ya efra no pakosi 10 o'clock onum nsuo kura unye ni di kura ni nsuo di se wonye fasting so onum nsuo na emwa enhyehyɛ goduane ho de eye bibiri ye wo se anopa o breakfast on se ya hyehyɛ amaduane ye die ense se wo skip breakfast se breakfast de me de mempɛ o fa yare o if se sa nipa na ompe no obekwa akodidi anwumere anwumere aduane bebrebe nso na ha adwene no enne aduane bebrebe ye di a ye bebrebe pa no ye anwumere adidie enti se nipa no be fa pressure, cholesterol, sugar, heart problem, cardiovascular ni nyina ya aduane a ye die adai patase kwan so anadwo bi yetu kwan ye ba aha na obi age ba ya che ne pork ekobo 10 so ne dia ne kon da anadwo no ha anadwo ekobo no ntu na wo wi ba ya che ne pork aya sa ache de edi kan no anwa na ye de che ye no akoye refine kire se wanya anwa papa na de che ye yi nuane no a wo mu nyina firi nti odi ka chi first one na ye mmono no de aka akire nyina ye poison enu nti odi ya de che ba yere no ne pork no mawo a ye papa kura ne take 3 hours ansa na digest it papa kura na nya refine no take 3 hours ansa na tima digest it uto aduane 10 nti udi ye no ebeji se 1 o'clock ahwache ansa na chase ye digest it samene nso wo pese oda ndu betwan se wo ntwan wo beda ena eye kro ti afi be kakra wo ha na oye ma hyew prekope wo ho a na se utiri dwa nketenkete wo ho a ase wakoma ni nyina ye nuane na udi no ena ekofa ba enu nti nhyehyɛ wo ho no se en skip breakfast mentwa wa no se oda won soro no esizia na se jai se ya moduane wo ye funu ma eno so ntimi na sense so rest ye na fe na ebe ye adwuma de wada de so wada se nipa dodo na nim woye o ye nim se udidi ase na mi didi 10 kwalampo na 11 na aduane no be yam
Na say wo da na onso na ja say ye adwuma nyama aduane bia bio. Na mpesem say wonya dade a bibia da. Yes. Aka wakoma no nko ane ade nyame boy a wakate wani kora sa amre no. Wo hwene ene ye adwuma fi say home mframa. Ene wakoma no so ye adwuma. Oh. Okay. Na sa amre na aduane a wodie no. Ebu wo kora na nsese nka woda. So. Esenka e bia nka ade nante kakra. Wentema fa na nest nante entema bene calories bia. Na we ene wakoda. Nti accumulation eto so. Odi ane anwumere aduane. Na anwumere aduane. Nti anopa de me de anopa de mentimi ne di o. Na wadwene yo se wanya proper anthem bi a woto. Me de me anopa de me mpa aduane. Wo benya anopa aduane ne wadi. Se odidi anopa. Tambe na wase obi didi anopa. Ejina obi aso. Okay. If you say yen share mere bi nto wo say no nsia esese obi adidie. Okay. So latest time. It's about 11 no obi didi for breakfast na ye. Okay. Abrofo enhihye mu a up to 10 am. So we do breakfast nyana wi. Okay. Nti anopa de efiri se wunyane ye obi nyane no nsia bi nyane no num bi nyane no nson bi nyane no nwotwe ne fa. Nti wacha 10. Na emu de me kan se di kanu munsu ansa. Wokọ abrofo kuro mu obi di kanu tea. Okay. Hot one kwa wo yemu nsuo hot no be sign at detoxify our system no be ka ko yes into se sia obetuma kwa washroom. Okay. Wo de o partner se metiwe mi num nsuo sia onum se sia so na no pa be flash our system no wo be kwa washroom se sia. Okay. Wo be ka kwa ye ohun yiye no aba na chese ama wo yemu tima da ho efiri se wo constipating so a wo yemu tim bebira eno so ye yare nyina ne maame ho ne fire. Okay. So wa ma yemu tim eni nti so wotime didi anopa didi yie obi ba chi kosuya te se ne yawo kan anopa fine mene mo mawia so se no na wo ya yire hu didi. Okay. Ye kuro mo aduane kama pa anwumere wonu musuo na da kora wunu anopa didi yie. Yes, awia so didi yie anwumere wa ne di krampa wonu musuo nko a yes wunu na samere no so no na honam akwa no tima nyamere pa tima ya adwuma fa yade bia yi yade kora ko free ho wo wo da so otimi da kama. Okay. If it's a aduane hye so anwumere aha ene wo mu a ya system ni bi aye osa fo no okay. Bo hunu asa aduane girigina okoko ase metwi mi mu ase me ase sei ase no me ase me boa no ase no fo wo obai wo se ase me nufu ase se me nufu ntem ase sei asama wo kan nsisi so enso yare pa wo. Okay. Enu nti ye kanfo ma wo se aduane no de anopa menyai breakfast. Okay. Awia menyai na emo manwumere de wo anidi a obetima da. Anwumere wa anidi a obetimi a de be kwama Olivia na emo fawie ma ye Future Life Smart Food. Wa me ati ase 23 vitamins and minerals, 19 amino acid de be na wo Future Life mu a ehu hia se wo se enya bi. Ense nipa bia tese mema kura selenium. Eboa papa ye prostate. Okay. Enu nti mema no de eboa ye papa. Nti mo say some selenium asegu Future Life. Okay. Wo so you obey me can folic acid. Vitamins na me kan no. Folic acid. Okay. Obey bia wonyim ohia. Ye nti ye say odi Future Life obey bia. Onyemwa aduane esese odi ekopin so obewo e Future Life. Okay. If you say e kura natural folic acid. Okay. Ena ye wo Modicare inulin ena dietary fiber de me kan say yempon ho ne yemanyina enso aye masa etwam. Okay. Enu na wudie na e board ache ho ban. Enti ma wonyare o. Enti wakoma enti me nya hwe. Wani su mmiriw ena wo honam nya me basabasa. Ase mase me na ase hyehye me ase me ho widiem ye say dabi. Na de America e de awie ne se ebiri bia no wo hia se nsuo dia e se onum nsuo entina se mesukoma ne wo ansa no onum nsuo aduane ben na wo se no nko ana wodi a wo mfa hwe enka ho se aduane ben na wodi a aduane ben na se na me ho ni hia me mitimi fa bia medi bia ma me fa ne se emo ana se medi gobe medi fufuo
aduane ben wa me ata se yedi fufu ni kwa se yedi malt ka ho e wo se yedi ye mo ne apesie ni ade combination ben na ye ya na entimi mo so hwe taxi drivers titru a wo mo nam wo mo hye de ni bra wo mo dididi yo benya bia na wo mo ato o ma na mato bi we wo ma na mato bi ya ye nam dwuma mu achime mu ni ade enso no sa na ye no aduane ben na ye didi toato aso na se ye didi bobo so a entimi mo aye ni padua yo me da se de tie ne se woduane e obi nyamere ne didi yen nyamere emfa ne di enu nti waje nkyekera anopa wokọ nanim kakra koko ne yeton na waje bi koko no so aye gye waje ne kose e de aka fine wokọ onse obi wa obetima didi ato aso da bi enidi saa esese wutimi didi asa anopa medidi nti se mi di dokon awia na se mutu o se die huo sa pesie o wadi anwumene ko fie kora na wanya bibi ani a obetima di na aduane no sa ya pesie ene abo a still ne ka ho no me mpede ya yache de yache aya didi na ye natural no ye nyankopon ne ma no nko a na sa ye local food ne de ama we no eno na yere hu ne die nti se ye nkwan na ye ntomre abenkwan nkatenkwan na se wawe a o we nso a aya konsuom nam no mo e chen abekati konton so ka ho chese mansuom nam no so nchen red meat eno de ye ho ba ya so ye ho a ye tua straight okay because ye fancy ye ho wo pressure ana si kire yare a me ma nwe sa aduane no okay enti unam taxi driver obo hono ansa waje ase bofrot kese ye be ye friend san so my friend Paul for said them meeting na Togwe ya say friend Togwe de say ye nkana kasa no bofrot kese ye bi bofrot kakraka ni bi no and waje na ya de pema ya sa de magician such a dibi say magician and odia opia ni say ya na akogum finfin no worry what ka na nim so ehye and wasaje ice water no na ode ato ho ano ya na edo aya na ede nesa ade ede bia so bekum okay ade ede bia be ede bekum okay so every say so wo hwe ya Daniel aduane na ohene no ede ama omu se wo mu enie wa ahemfie ho no na ede yie chesa wo hwe ohene anuane no a eye poso but Daniel chapter 1 verse 8 no wase na Daniel bo ni tirimu se won fa ohene aduane no enhu ni ho fi okay na chese anuane bo ho a wudi egu ho fi emwawo enu ti di yie se nkwan na wono mu a nom makekaduro no so nti wakọ nkwan na wono mu a makekaduro no so okay because etimi inflammation okay eno so beboa wo pa nti na nyina no se wagidwanam no nko a me yemfa akekaduro mframa wo ne wadi nti anopa wadi udokono awia waji ufufuo no wadi a anwumene ni di okay ubetima da nya de obewuo wasi na kire se nti menko didi nuane bi se me yo se makwaji anwamo ne machi kosu aguso se nuane we se ni ahode sa de hi na ni ahode sa no anwamo anwamo wa ahode sa na se carbohydrates ubenya carbohydrate and so benya ahode ana ahode se na wo kan kire yemu ye se de tie ne se wo pa ahode na aduane ni mu ahode no enuane mu ahoden mom na mo nya de ube me aye pinti na wo ka se so aye pinti ba ahode ne wo mu nusa unnya nuane no mu sa na pesa wo okay anwamu de ye di na kono so yan ye hwehwa no na anwamu ye di na kono so nya no ne ye bewe se ye nyina efie ya no anwamu ne ye che enei me wo ba bi si a nipa wo mu sori ya anwamu nko a ne ye to si akoto anwamu me hwa am se na anwamu kura ye ntone sa wo we so obi etimi no obi wo fie ya kono duane yewra ya obe num nso kakra de ama me na ye kanfo 3A cold capsules de amount 3A cold capsules wuti din na kokwa dro tatashe me so kokwa nti se de ohene ne betena se matra straight obi wo ho watena se abon sa wachia ne ho obi wo ho watena passenger car mu a obi kula ho twi na wawu se de obesi asum na no agu ne so no enye ono a kokwa ehye ne to anasa ne ba bi a etwetwe na wo so de ho betwetwe no ni nyina 3A cold capsules and I can for the ama wo bema wo sisi mu nyina be yi ama man ne de free ho na ayi ayam tim so de free ho honam nyina beto form wo kọ empem susu a watimi edi agro ye ama ho etimi ato ba bia ye tu no to no bia no ye tu ahyeta e wo ho wo de dodo mo na na sa wo penchechire mu bia bomoden na efre emei 0546
107 107 0546 107 107 to sisi yade ase koko edwane ama ayemtim so ayira e de afri ni pedue ni mo enye bibia se 3A Herbal Center wonom edro tatahwe ya wade abedwama so 3A co capsules eye koko master enti ye nya bi na mizo nso wo hoye kanfo de amawo bomade ama won sanka bi aponto adwumade bi a wudie se ya bedinto awadegye ana se de nkwada no mu kosuko a eye afa bi hya won lunch box obenya ho ni ndro na wanya hoden e de aka ho sanso na 5G meza no so eka ho ebi aperitivo beta ye kanfo de amawo o kidney ile anasa diabetes na wutu ase amesro wonya aperitivo ni bia ebetimi aboa am watu ase entem na bomoden na efre media wo pe bia no yebetimi ede abra bia wonya kwan krampo na number ne 0246 270 221 0246 270 221 Silent Night Guest House and Event Center one so boy ye chidom den me so wo pe baby ada yeah what is abroche dia Silent Night Guest House and Event Center one ye kan for dia ma wo one me nuane kama so wo nte no wo di dwuma dia bia person be ye aduane ma wo a ne kwan so ano no won fom ye anase bia wo pe baby akoda wo pe baby am wo akoda me so what na fia che Home Sweet Home ho Silent Night Guest House and Event Center bomoden nefa wani echremo ewo nyanchre ni kwan na se IPT wo de ko nyanchre na se na wo free police station omu junction so next junction na Silent Night ewo bomoden from 0540 942 916 0540 942 916 so from one more ebejo so breakfast in bed no kra na ya na ekumi weekends bi anso special mutuo na afen so fufu special ye twanum live band they twa fa Sompa 93.1 kasafidie so afen yanko mama Olivia ho na ono so de kakra beto so de amaya na ansa na no ho behia se efiaje wakode beboa ye amaya fa ya frefo ne kakra mu wi a de ho ne yetoma ma Olivia na wonom so anu ye ya wose de ma wonom no yetimi de ato so de ama wonom te no de proper food combination enuane a wose ye de ne kwan so enuane ye keka bobom a wose ye no na kwan so no na ye kasa de afa ho 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 opese bia aduane bi nso yade bia yo bia osusu se aduane a wadie na akofa de abrewa eno ano no betimi afreye na ye ano de amount 0554931931 hello good afternoon. Good afternoon. Me ba cho apom ti saying bia bako wodi ni ba bia wo frey free Fra Junior tell papa nyinem Santa say nyinem Pacho yo yentie we. Tell you ranko e dia ni de ubu bi wo da di dai anwom wo nya no di o da di dai unya wo mo no we di o da bi dai hello good afternoon beba ho what taxi driver free good afternoon. Yeah, good afternoon. Me pacho di ni baby a free free. Pacho, a friend of you that's a free sokoban. Pacho yentie we. Pacho the doctor can be a mission person make a craving so count the doctor can. Pacho no ka se chewing we are a man o yem ni ntimi nye adwuma ni se de se na mpeza ni se ai chewing gum no we are a boama intesu eko yem intesu no ko yem ma ana so ma digestion etimi ko so yi pa it is empirical so undi ya na die ni sa ana se wa men na ono o we cha chewing gum na eno etimi ma yem twa ku kan se edi intesu bibiri eko mo se de channel so an entemfo e fast na enya de mo ni intesu aha inti
say we chim yam sa 4 hours na into soon do ku yim sa ma acid also who yim a door some broso na fe no so asa ku twa yim kuro ya de ba go pa chim yam ne say say so say we ni kakra ba eni kwa so we chepi e wo so we kakra se na be bitimi a facilitate digestion ena ake do no so sa kan no eno so ya de yin pa okay ake do say e boama we mutumi da o e ma we mu constipation e boama e bi ntimi enyo yo yeah that say na by taxi driver na some na wakan na hello good afternoon Afternoon, madam. me pacho di ni baby out free Yes, I'm Francisco Jimmy Casa, not enough to trestle. me pacho yo papa yankwai Mammy, person who some question. We right now to cook or account. Yes. No person will say. pacho I will say brabie I'm a person, madam, phobia, me now, or advice, no, I to cook. At the account. fried rice in the cook Cook, pacho yo that I obey you one no why hello good afternoon hello Hello, madam. pacho we di ni baby out free A friend like I'm Casasunka. and kranza la jam pacho yentie we Racho, Chingam Nansama Namokano. We will be an amateur, the amateur Chingam Pa. okay Amami ya fún ẹ̀chọ̀ clothing da. Wọ́n kan na doctor dúró náà wọ́n tán ní nǹkan bí business ní bí àtọ̀ wọ̀nyí. Mate ye be sorry anya abotene tie ye be sorry a ye be ma sa ensem ni nyina wo de atodwa why Elijah ne yete ne nka na hello good afternoon hello minua good afternoon 3.1 hello Hello. Pacho oho te say Yamiadum. Wodi ni baby out free Yeah, madam, the husband theater. ensu atrem pacho yo so nya ensu atre ye ntie we Yamiadum. Pacho dum wa fidie ne ma yen kasa why tie ye fa phone ni mo why good afternoon Pacho ba no dum wa fidie ne dia ma good afternoon Bye asking madam me Pacho di ni baby out free but the person can so if I'm a book okay abu yen kwai but me obi a me dia me kwada me this spaghetti but the person go say ya na say spaghetti yo spaghetti Pacho ya tie be you one why but yo hello good afternoon Hello, good afternoon. me Pacho di ni baby out free Your family Reverend and Sister Manji. Era Pacho mo anu so ma yen tie o wa we last caller But you me I the doctor Kafa and one more. This imagine check after me to say, and one more so we will be out car, we be me the avocado. Paya. Aka home. And I say we be me the red beans afra. And no protein or red beans in me. Okay. It's about no one have carbohydrates so they attach it to it. Okay. Now they me say also we see suja besides doctor say a janitor near janitor na ukabo within at the same time when if you not me specific of this like I say we did who you are over at this account obviously for beans down no attach it to your account protein will be in protein that will cook and no be na yet information the real me so question now beside nothing now it's a muna doctor de my na if you na me person ai obi pe no atientie no anko ya mafache ye obese sisu biem wai ye da se papa ye nua ba ma Olivia oh see yes obi agina so ache school fache hello good afternoon hello good afternoon me pa chow di ni baby aye wo free but me dey go on the takwa takwa pa chow ye ntie o but na obosu ka home obi so taka no na special ya no da so eno no to dem say ya na say bra bia mo phone mo eye twitwiri kakra say oh you soaking sir okay obi so taka na
adafra sugar no no dai nti ana ye ana tenye me pacho ye be you are not why yo asemu dial boy ye wi an yenko ayi ma ho preko wo say ayi all die be down one more de nti ye ka say obitime di anwam okay na imum no eno nye aduane ya akono aduane bi dakuru bi na wudie okay enye say awie bia na wo de waje anwam na say anwumre ne aya anope bia na waje anwam o ka combination no nso no say anwam obi di bibi timi fra wo okay once obi kura ka say would be team the beans afra we team just say I am money beans say more or less I am money beans obi team di but do any combination no was say fried rice ne was it fried rice here fried bibi say what the coke say do any way na ye di kaka ho asem say Asians they live longer omo tena se nyini che if you say do any wo di na nchini wo mu a omfa de yasi kire wo mu nka ho na say de obi sa say na ye soakings gari or no gari no or de nchine kakra ka no da bi nse so ye na sa okay wo de yasi kire nko ana aya yasi kire nko fa yasi kire no nko aye no wadi na yasi kire no kora ye ka ho asem no enam di ka say nsem de kire mu aya na obi say spaghetti so odi na nwumra no so se ne enye ye da se yenko madam Olivia Dazi so no so health ambassador de ma ya Bolivia na ono so kakra won fa ento aso emfa emayen ma we dey am wan kasa kese facha yen na ka bosumi we so de amama nso kwa o kafra ai aso wa beji ni nyina so mesa de na babiem eno ya me ameta me betu aka ma fa kakra to aso ma ye na yenko na baby a yedru se de yesi akeka anuane a ye ka bom ne kakra wa de betu aso ama ye no yo atiefo em se aduane ho asem de senka ye kan a me na senka meka if you say wo hwe future life we ya na me so the future life no ba ntina me say me health ambassador no okay ni nyina ye enuane meka say enuane bone a me di ye eni enuru a me nom ye a me ankasa me ye me ho doctor nom ye a ha me na e ma aduane pie bai okay nti according to say 20 years ago asa me yare me wo me ba wo London nti me yare pa say yare no asa me nya gallbladder stones enam sa nro na me no ne the way na me si didi nti no enti no akwai te say me di chini anko okay enti me ankasa me tonkola aduane enti ko ba say me ko pie mo South Africa na yare no sa ko kan no ho enti ko kan no ho na me call hospital no na India ni doctor na hwe me enti omo so de omo hospital enti say ha omo hwe obi bia enti o hwe me ni padua mu no ohun se ne oma bebre nkoye e o me ni padua no enti no ohun se manya gallbladder stones na ma se nya ulcer hodo be 4 enti na chese me situation na chese ye wuo enti obisa me say mo doctor na enso me aminim ekwan me fa so no num nro ni the way me sididi enti me hui enti asem o ka kire me say o ma maduro na ma me num maduro biem okay enti no obema madua na medi enti wo ho a se bi nipa no ayo odwan kakra o se wo be odwan kakra so obema hwahama o de aduane we ma me aduane we future life na o se mi ni kwadu na hahama o che me hahama bi a menwe nti na me hahama mato edin 12 apostles no enu nti na me di sa neoma no na wonim se neoma be 8 na ye me ni nyina no me di sa neoma we nyina no sa yare ni firi me ni padua no eti fi on be hu se ye aduane die no na me yare okay enti say mo kira kwan ne mu nua no na mo won tel na ye mfa sorry so ye bre na so ano no anuane ni future life na hwe ya try ho diabetic friendly okay enti on say and then anuane die enti na e ma sa yare we nyina no e ba pressure diabetes ni neoma no anuane die dey cause sa problems no enti na ye aduane we be bo amene ye adwen say be bo aduane no ho dawuro am obi adibi fi say aduane we balance diet empire ma yare enti na woni paduane okay if you say enkwan de so enti sa opese wunyini cha wankasa na wa nyina nche so wankasa okwan be fa so obedidi pacho mo kira kwan ne mo numbers no anti ye kira kwan ne so full alignment okay and the numbers no so ye 0242
87 80 90 Mesaka be 0242 87 80 90 and a number for 0246 01 another 01 50 0246 01 another 01 50 future life. Okay. But then that's how my mad and that's how my infection once. Daje yi ni nyina ye bre na so no mienu abo daje time ni nyina ntika fra nyame ya adomo a mesramo emma ni titiu eye de ma ye papa ntino future life smart food ye kan for the amount ye future life zero or future life oat future life protein and a future life smart fiber no so ho and multibera and so e wo ho mesrao eye afre meya ye de atodwai na ebisemu asemu nya bi ebetimi abo papa so for line alignment ho a wo ne multi home no and na edi ehwe ni mu 0246 010150 0246 010150 wo frɛ wɔn ma wɔn mo ɛbɛgye wo so na ebusuafo yes already aka cho set 21st clinic baby a wo bia no for ni kyerɛ wɔn na yɛntimi emu a ɛnsa wo yale wa ɛfama kumase ase nom yɛ wɔ ɛhwɛ overseas alpha radio ne ɛnkyɛn hɔ a tema yɛ wɔ hɔ akra Kasua goso sasa FM ne nchen wa goso abotaso na ewo kumase nso ehwia overseas so afa radio nchen wenchi so Kremo store so dan echi wa na ewo sunyane sabre ye wo regional hospital no ni opposite first gate no opposite wa na ye wo Blekum so ye wo Chris FM nchen wa Tachiman Agenkwa FM nchen wa sunyane road ho na ye wo Takrade obehu ye wo Old Glens sanso na Nkranza so ye wo ho Kofodua so ye chira kwan ewo ho Accra Dome Sehwi Debi so Sehwi Dwabo so enyina ya to apasam ewo ho takwan so no ye wo ho Roma sorry no chira ho pe na ye wo ntine frey 0540 311 0540 311 21st clinic the sciatica expert ho na ye kan for ede ama ye sorry dwumedie no so near the happy birthday at the Aquama Minister IBJ wono ni fonye ni wa hase no masku mpacha mo fanto so me nua ba ko a ye ni di dwuma e wo fidue mo so mpanko mo wono ene ye producer de madwumedie no Tofia kwa DJ Tofia kwa manager e de Mathra 1 TV Netra 1 Media so wono akasa ni dwumedie wodi ne kwasi ada fache no wo ye panel member wo so brother osa e bonyo mo ye dwumtuni a ye se ni dwumedie dos wo twe akra de amanyame ne e ye da wo dente no heroes were born on March enti yedase anase in March enti no Yakopon hira wate won kan ho na onhoahoa onkwa e wa bra wo ho e masem da ne da oma onim de eno so ye papai na me hwe se Jackie din be ma matwen a mensa enkan yenti no we say manager we say ye yansa na yetimi asori eso nti no ye papa ba kopa ye ne ho agro ye frɛ no yewura Kwame Osei Boaten yewura Osei Kwame Boaten ne eye na woda enti general manager yewura Collins Amopoku ye friend DJ Tofia kwa ose papa Nyankopon koso enhira onto nkwanem oma wonyicha ya ahoden ene apomden wom Nyankopon enkrakra wo se ya emfa emaye na wonim de ne unyansa bribia wo de tai na chi na wo de boa no so no watime e de aboa ne dandati happy birthday to you dada Kwame Osei Boaten abusiafo ha ena ye de dwumedie no ebesie ne school fees chief executive producer de dwumedie afia je wa call de nketesi nyina ka chire ka ye ho tene nka wapomden kase no eso saa so ena DJ Rocky boy ye chidom ema eye Sly Dr. Sly ono so ka ye ho na wo mo mbeka ye nsa de nkyerɛkyerɛ ma ye no eye CEO de Maya Bolivia Enterprise ye Royal Boachi Yadom ena Mama Olivia Dazi boy health ambassador de ma adwumekwe medidi wo hene yire ma me akwa ye bo asia manyame yadoma wo kyena da kwasi ada nwumre no so pepepe for fidie no eto Sompa TV digital ne ye wo so nte no mesoro said de ba bia wo bia no nsa beka adwumedie repeat ebetwa egu e wo so makramo ma monitor ekronto so wanti unipeduase a wonti ayaresase over the years